CJ ati saying nyangopo Adom ebi ye nra so osuo to kama no ye free ha na chese ade asampa na so nyankopon de yakode yaba edu samre se o sa hwe na aja adraba fo no ese omo ye yampa bia o so hwe no ho so yi se de be ya esuo ne to a onko ese minim dodo o mi de meka no emu oduru ebetima ese betima se hwe ya na onyansa dodo no ankwanko wie papa yeah ye nyina ye na ye ho so Sɛdeɛ ya kano nie Sɛdeɛ ya kano nie papa medofo Adom arakwa ya ho ye yɛde nyame ase papa ya dofo yi a wo mutie yɛn ba ko de asɛm bi sɛ bi aba na we de senka mi yiwa sutira ansa na peso wo hunu sɛ ebia akanka sɛ mu bi ka sɛ menka bi nhye mu ye de haya na ye nka bi nhye mana menka bi nhye mu na wo de abetu yɛn saa asɛmfua no kyerɛ sɛn papa ɛyɛ me sɛ meka tim sɛ ɛyɛ me sɛ menka bi nhye mu no kyerɛ sɛ minidi ye menka aduane bi anhyɛ manu kɔtɔ me yɛ me yɛ menka bi nhye mu ye menka nkyene mu ye menka makomu ye okay menfa aduane bia na gyazo ni ba ko no ba ntem ode amane boni no anasa amane pa no eba ntem anopa a sebe ye ni asori bia ye prapra ma no prapra merima no ese wonda de won sekan akọ mfuo mu prekope obofo ni fitihwe obaya enkra de ba ene sebe enye asempapa ese na ye nka bi nhye mu kra ye ene se ode bebo ye no enra obi de ba ko ebo me minua pani bi me first cousin asiedu a ono se no na me nka bi nhye mu kra ye na ye ka kire me se wa nyame de oh okay papa we de yakọ na ya da asenso se watimi atwe nti opani se uti a wasembisa no na AC adaroma waboa de anu yie no adwenkyere menka ne saa de aba no Boaz CJ ani esua den na koye fie da na ye kona wotwena wie ye no ma ye ni ayie ho nkomo kakra na akura ma asem se dikan ne se amanie mu no enko bi firi mu a edin na ahia ansa na wasia mu no san akasa na ka no se obi wu wa nyame de a eda no ara yesie no kanea na oman tiase no se ye nwumre abre no kọ bebre ya ye de nuro esra no abro so a de chiene akwakosie no ye mfa amunu ento ho ye nkrakra enkrokro amunu ye kokosie ne ya peda aye na yi da foforo nene eboa me aye aba no ehimfo na de adaka ba yenni aye ho nkomo boa me aye adaka de ma sebe onipa no oyefia kwada a onware nwo ya na nabusuafo se na jafam na emom no wabobra ewo ma emma ne kofa adaka ba ene ese won an woni kwakosin yo se woni ko odwimfo ho na odwimfo ato ama won eye ma asede ne won asudie se won de adaka ba na yedi sie eja anase enna obi beka se na arentina obi firimu anase enipa firimu a yesu bebre se ye na efata se yesu ana onipa no eka abusua ho onipa no eka oman ho onipa no eka atiasefo ho ne ho wonfaso ne ho odonti no awerɛho a yedie ne se efiri saada no a waka nkyini agu no ye hunu bio kopem se ebia osoro aheman na se asamando ebkakosia eno ho awerɛho ni ntina yesu na minim na obebi se bio de na nso so sabi eye busuafo mekatim eye busuafo ne adofo ana wo munim no pa na yesu enye obia na yesu medasa kwa na adentina obi firi mu a ye se ye bonsan obi ewu asama sande biom ne nsan boyi tete ho no ana enye ayede oye kire hu ha showmanship kura na no kwasem nie eka wo mu
sɛ yɛka adaka yi dio na yɛtaa de nsa yɛ yie pa nsa fufuo ɛnyɛ beer ɛnyɛ whiskey ɛnyɛ vodka ɛnso so na nsa no wokakɔtɔ ɛwɔ betwani hɔ na yɛde yɛkɔ anyina yɛkɔ kɔpɛgya wɔ mura mu ba nsuo ne ade na ne nyinaa no ɛka kakra ɛba ɛka no a ɛba nti yɛbɔ nsawa nkuma ɔdefoɔ bi anaasɛ obi ɔbɛn no paa na ebi ɔhye omede ntoma tin egya no kwan ebi ntoma mono anaasɛ ne ntoma a ani nyɛ dadaeɛ na wapa de ama ne aka no yɛ sika nkakra a nsa ɛne aduane kakra bi a ehu behia ɛyie n'akyi bi nti na yɛbɔ saa nsa no ɛyɛ kaa ɛyɛ a woyɛ ne dan a ɛbɛba ɛyie hu no nti na ɔmanfoɔ bɔ nsa no Yes, ya who say in one year near who do pee, a man near Muno, and Yaniban and could be few more, ye. If one da can you mind Tiasiano? Can you mind Tiasiano? Can you mind Tiasiano? Na yemfa Adriani biara ye. Merimano and no monster fufu. A man penny for no ni Merimano every bessin. A bit to a bua na or boy bua na ye dwene na ye kai ne obaba ye na ye dwene busuane ho mekyere we bi obarima wonfuo mekyere we oba ebia na otontone ma ne ade sabre nyina ne afi ase ye dwen abusuano nipa obetumi edi na ade na wapagya na adwuma no na wahwe ne mma enye party na sabre no na ebaso. Okay. Ɛdan na munu da hɔ no de ne didie nim graje nkwada a sɛbe wɔn so enyiye a wɔn ntimi nkyene kom mmarima wɔn anyi nyinaa de nsɛfo nkakra kan ho ano ebinom rebesi ɛma no su saa da je kura ni hɔ apro so ɔtena bɛka kosie no adidie nim nane buame we so na wotwe achi no aduane bi wɔ hɔ ana na aduane bi wɔ hɔ ana yesie no na yi a sɛbe ɔka nkyene gu ye na asa apro so ade kyean a yesie no afei ne na wɔtwe gidie akamfo gidie ganafo gidie kyerɛ sɛ ɔkɔ akwantuo no ɔnam kwan so kɔ enye den a obedidi nti ye no anuane ahoro edi kosi ɛda no so grave no so ye no anuane ahoro ana opɛ ye no anuane ahoro amanie mu ye frititi ye ne de kosi ɛda no so sɛ ɔsaman no ebedi ɔde bi bɛkɔ asaman do na ɔkɔnso so a ɔne wakɔto wɔn abusuafo akɔto wɔn nyinara ato nsa didi enye sɛ ye party go fie di. Okay, masam bisa atwato ayepa wone bre ana boamewe ne mfansi ni ayedi kankan ye ni nyina ye da na mu no da ho no ene na de tie ni nyina ye ye di jania wawu no kwan na mo aye ankasa a ye se afede ya kwakura emu no ya pe obi edi na de di adefo na atwe no pepepe ye yidi adefo ape ye na adadua 40 days oyo brempompa anase hiama ahoboa soronko a adadua wotwe 80 days ansane ye ma mintim opani a wanyi abone bra kakra no na de na onye fia adadua 9 obrempom a se ohene anase obi anensem wo bi pa adadua wotwe the 80th day ni ye na yi and this ay adadua 9 the 40th day ni ye na yi ene ye akwakoye se ahemfo nkwa na eye won ayi bed se adadua otwe ne ade kane no obi biara na ni afi wapagya owu na se kokosie no ma no sunko etia betia mema no atena fie ewe nsan kakra adwendwen nia etese won ye ne ade dia gene na dadua 40th day na ye ayi akura me da se papa na me kono CJ yemfansi ha Sɛdeɛ ye kano nie Sɛdeɛ ye kano ma ya de pa se na mo de ayi ho asɛmba na ye fiada ɔkyena ye yi da ye suasua Sɛdeɛ ye kano nie esi nyame nsha ora esi Ohene na ye tene kan Boaz nyame nsha Adom 106.3 FM 38 minutes after 7 in the morning.